Abusuafo mu bia kwa ba eba Opemsuo radio Opemsuo TV ya bepiem ewo Antoa ewo Kwabre East district ewo Asante Mantemu ha eno no Opemsuo radio ne Opemsuo TV ya ba bepie dwumadi a ye frɛ na doma nkoma sema no pa bia nonso kosise nondu ebobo ye de sum ye tiefo eno ye wo dwumadi bia hye ye frɛ no Asante Manpuntu ne me ekoso Asante Mebobo ma Asante Man apagya ma Ghana enso afa ne ntoma pefra eno Opemsuo radio Opemsuo TV adwumayefo yaduru ha na Antoa yekura agidin ewa Asante Mantem ne Ghana haye papa tifo beka ya Antoa nanu ya ana krob ya Asante kotoko hene yero na se etua bebio ema Antoa hene kwan ma na basi bibi ede akyere no yewo Antoa Senior High School enso ewa ha oboa ema mofra ba gentete ewo krumu ha Antoa nyama nso yensu kase a ewo krumu ha sebi mpraduasa so obi bodua de ne ba ne yebehwehwemu edi na asem na ade ba ko a eha Antoa man ne Antoa kro ni eyo kwan a sebi omonam so obepiem ewo Antoa ha ekwan a omonam so no enye kwan papa kra emfuturo ne niam a omofam ewo ha no na sefata so Opemsuo radio Opemsuo TV yebepiem ha ne ne mpanifo ena omote ya etwetwe nkomo ne ebuso omo se omo kwan ti sese ne eden ena enwuma ewo Antoa ha omo atimi aba adwuma wo hwe mfuturo a ewo ha ama stores a yebetu bi abi motutum ona ebi mu di nkomo omo se mfuturo no edoso ha enu nti ena Opemsuo radio yaba bepiem ha ye hwe Antoa kwan ya sere mpanifo titiriu aye original minister Dr. Frank Amoakohene se on twanani emehe Antoa kwan na niemo mofam ne mfuturo ne yade a ekom ewo ha no enya asem ke 20 ye bompe ne manfo adi nkomo ye buso omo de omo fam ewo Antoa kromu ha ha be na omo fam ewo ha wo ya assembly member ewo ha ya sebi mo peni ye sa Antoa kwan be fa no tuma pa efra no anamon be na mo tu afon ye be pie mu ha ye hu sem futuro a konkofu mu wo ha stores ahodo ebeto mu a ebi mabie ebi muso atutum ana de wabie so no wode ade akata ne niam nyina ho se de be ya emma mfuturo emma ho waya assembly member ya owo ha yi ensem be na aka anamon be na motu afasa mfuturo ne niam a mo fam ewo ha no ho ampa Abraham o masi eko Antoa ha ye ho amane pa because mfuturo ewo ha no high dodo yankasa asama ya kachire penifon se omunya wutre inshallah enim se ndc aba power dia bibia ebekoye inte person kachire regional minister se ono so on fani ni editu Kwabiri ohwe Kwabiri kwan man na omumbuaye na omuntiminye kwan man because a high mfuturo no ema amanfo amutimi di adwade e wa amuntimi di adwade bebre e wo ha no omunte amama tutomu stores obi o ho a obi ani ne makofa ne makora ebegu a obeka se ne madada because emfuturo nti ema amafo endi dwa e wa ha obi asoro e ko town nti asede am pese minister regional minister say omoma omuni embraha from Abraham eba wo maase jans eko Antoa eko ebra omuhwe no mumboe no muntimi boy no muhwe omunye ekwan na mai biso ensam kito a no aka no yo honorable Okasa no Okase NDC aba mu de mugide se obeye kwan na de amomo abanda da atwam no emfie nwotwe no obediye omo ewoso no mutu anamon ekoi se bia mode mo hiasem koto regional minister no oho se Antoa kwan se de oboboye efri abrem eba Antoa ekọ abra ni nyina no mode ho nsem koto omonim na de no mo so ekafa ho ampa edis asam no ekoto omonim mo ka kire se omo ba be ye ento omo ba be ye no ena ye say election time ena omo ba ye ento omo ba na nyame aduma mo start ye ena abato so eduru ye na omo asisa so aba mo ento abasisa so aba no ena nyame aduma ye se endi so aba power ena yesu ye gidi se inshallah endi so ba power so a omo be hwe aboa ye na ejuma MPP for aya aba bedru no na endi so so ma ye de oma conclude the aka no honorable Ntibeja mo akwana ye ba ye ne hu se eye Antoa kwan efiri aha ekosi Antoa krom kwa abira ke kwan ne de ke yatwa so a yayi gates na to benkum ne nifa ka de aka ne sese mpanifo kura nya be gu so asfalta
ka yɛdi nsuo bɛgugu so kakra na aboa ama sɛbɛn futuro no akɔfam saa bere ya yɛnya ngu so asphalt yɛhu sɛ wohwɛ yɛkyi kɔ nyina yɛtwa so kama obi kura ba obetimi di mirika nanso na mu futuro nti no to no bo ase kwan bɛ na wofa so yɛ assembly member wɔ ha yi sɛ wobɛboa sɛ ka yɛnya mbɛgu so kura no ka abribia ne benya nsuo na nka yɛde agugu so kakra sɛ de ɛbɛyɛ mfuturo na ɛkɔ so wɔ ha na ɛbɛkɔ fam ɔpɛnika sie me da ase ampa menim sɛ yɛato saa asɛm a ɛwɔ no ɛwɔ assembly yɛwɔ machine a supporting nsuo no a ɛgugu ɛkwan no ma yɛakɔ panimfo ho but na ɔmo bɛyɛ and to mobile menim sɛ na sɛ deɛ nti a ɔmo stop ɔmo nya ba bi but inshallah so ɛbɛto anamo ɛkɔhwɛ deɛ aka no abayɛ amababɛyɛ amae nti asɛm a me wɔyɛ kan sɛ mepɛ sɛ regional minister wɔnhwɛ na wɔmboae saa ne ma no nti ɔmo gu so koraa yɛde nsuo aba bɛgu ha koraa ɛnkyɛ ɛbɛyɛ te sɛ yɛmfa nsuo agu nti deɛ yɛnya sɛ ɔmo mboae na ɔmo bɛyɛ kwan ma ɛna hia ɛkyɛ nsuo no guɛ no nsuo guɛ ɔmo bɛgu but de bia ɔmo gu a ɛte sɛ yɛngo nsuo ɔno abobɔbɔ odin akyerɛ yɛ tiefo a ɔmo tie Opemsuo ne ɔmo hwɛ yɛ Opemsuo TV ne radio mepacho your friend me Honorable Yusuf your Abrim Electoral area me na me ho assemblyman me dey no Honorable Yusuf Abrim Electoral area on your assembly member and no atwetwe nkomo Opemsuo TV Opemsuo radio fa kwan a ekoso Antoa Abrim ekosi ebra tiefo kwan no aseye papa na ne titiru mfuturo a sebi ha manfo wo ha amadwadie akofom yeto so ne manfo ni bi adi nkomo wo ha yenya manfo ni bi enso wo ha ye no mu edi nkomo ni nyina ye kwan a ye fa so aboa ma Antoa kwan mpanifo atwomani ade abehwe na waboa mu se de be ya yade wom mfuturo a ye hu no ha nyina no eno yade na de ba wo hwe mofra enam kwan so omo firi suku ba nyina na mfuturo sei kompanifo manyini wa na mfuturo sei kom so eno nti no Opemsuo radio ye ba yesuma santema yesuma oman Ghana ye mamanfo regional minister ene mpanifo mo de da dwumadi ahodo ano ehu de ekoso ewo ha opanyi udin de sei me pacho ye frame Idris Mohammed Lamino na me resident ewo Abrem Omasi Electoral area na we de ye besre ekwan we a mo hui ekwan we elinki to ejeso kra enti se traffic chair na se kwan ye busy a se kwan na kwan omutimi ye kwan we a kofo betima afa ha do mo konkran kra e de afa ha e de akosi wo ejeso se ne be ya ombetima kom na traffic no so ati na mfuturo a uhu wa hai yare wo ho after yare no so nkofo biebie omo shop omo ye edwuma bebre wa ukohu nyoma ni bia nyoma foforo ba ukohu obeka se nyoma dada enti ama market no so ayeden aye slow kwanwe omada yesa de bia ye beye men nim kura mabetna area ha be 12 years ni 12 years time bia obehu se be kwan no bia obehu so gataway kura ohui omaye ana omosa bebu no fofo omosa bubu ni now ana last year ye be election we last 2 years ye be that's 2014 ending no ye be election no ana ombe ye kwanwe ye kase ombe ye ye ne de ne omobo hye bia ye bo sorry ya ye ho kwan by obehwe ha se ne etie ya na etie enti yesre regional minister yesrew o ye kan oye yesrew ye power chow se mode yesu ebekwa akoto o mampani anim se ne ebe ya kwan we ombetima be kwan we nko na aka so far Kwabre main roads na aka no Kwabre we nko na aka ofri Abrim station kwa amodi egu kakra bi nti ubedru o Masi Junction yengu ye ekosi Antoa Adesna Ebra ene krokra ewo anim ni na yengu ho ye sire omo a we de ye power macho we nya amayosem ba ye sire omo a se anka mo behwe kwan no so na omo nye mai na omo ye we kura mai a ye kura de ye beka sa ataje aye de ati denne nti de o me wo ka kire mo no manfo ni bi ne no mu edi nkomo wo ha adesrede e no mo de to regional minister nim na aduruma mpanyin ho se ontwe nani emehwe eye Antoa kwa ebra
ene momaka emfuturo no ha adwene wa ha ye papa na ebia wonte ha na wo hwe Opemsuo radio Opemsuo TV a obeka se o ye kwankran nye na wote bi na nkada bia wo de ka efa bohu se Antoa ebra no momaka ho no efa ya mu papa Mrs stores ahodo e wo ha ya tutum pharmacy shop e wo ha emfuturo ebo awura ho na enu e wo nyina no sebi emfuturo ko ho no nyade eye ade ketwa kra yeguso ene manfo omotia ni bi etwetwe nkomo ne abuso omo hawa omo fam abusuafo edika ka che so Opemsuo radio Opemsuo TV ya bepiem e wo Kwabre East eye hawa manfo omo ho fm enu ti na Opemsuo radio ya ba bepiem e wo ha na ba bi aginan eye abrem na ofiri abrem a okọ Antoa okọ ebra okọ krobo ni nyina toatoa so a ekwan a sebia wo ha no enye ade eso ani kura mesimidi bepiem wa ne hu se kwan ne yatwa so ya ye gata to bonkum ne nifa nanso mpanifu agya kwan ya to amfie be de wo ho ye ne ba ko di nkomo ka so obetena ha amfie dumienu we ba waso abehye mo bo na we ya ba waso abehye mo bo nanso kwan no de tia na tie yenya yenua ba ye maame hagea e wo ha wo hwe ye tia hagea pamade na ne niema no bi no apempam de ase ha no hu a obeka so hagea de niema no kofa firi fom ha na mfuturo a abɔ niema no a ye gire no mu ene age di nkonya senketo we enka white pa ene wom nanso mfuturo no age ntade nyina mantade no sabi aye basa ene hagea ni nkomo ne musa no hawa omo fam ewo ebra abrem Antoa ekonyina ha omo fam age awudi edisen oh medin de Amatule Jabbar Mikael the CEO of Amat Creation age awate akromu a mfie be sen pacho matena kroma say 12 years ni mfie dumienu pacho na ekwan yi ya be se mo boda anase mpanifo aba ho so mo do mo nse ka ekwan aye e de amamo ana mo hwende ya hwe yobo bebre nso ya de ne ye hwehwe wo so ye ba be hwe yobo kama ye tu aba no wiye na ne pa no betena so a won fie biom because first na me wo bridge no so na ho na me wo to mo ba so mba be bridge na amayo no me kira o me phone so enye easy nso wura ye o mo be ja bridge no to wo nso sa ye nyema yina e bia se mafra ba se junction yu nsi e ba so wo be gu kwan na ba be bibia nso still ye mba be gu kwan no maye mfuturo nko a na ekunye wugina se untimi nya ade white o me be pam ade but se me de kofie na ma pam de ama ne pa kwan because we pam we ne be fi fe se de se won wan fa nse won ne pa no won hu nto de se wo to a won kwan kosi ade e wo se ne pa no wo to ya won hye de se wo kwa kosi enti ye sira mo madaworo ma mo ba mbe hwe ye kakra ye yina ye ka ganafo no ho ye sira mo madaworo mo ba mbe hwe na mungu kwan so mai na so ye ho nto ye kakra na futo de ye koye uda de ma bra enya asam ketwa usi nyama hata wo fie wa aha ya na metie enya mfuturo ketwa ubekọ na anyama na ayo ko beka se wunsi nyama uda dem a wuntimi mbia wo reverse no kra udem yina asa ube mo obusa abre ye bre srem mo mba mbedum ye na ye bre pa age akane na wo kase na wo bridge no ho no na business ekose na nkofo ba ebe pam mo de wa no na eba se no business ekose oh na me wo bridge aro de obi a na me amoto master amoto Amat Creation de mo bi na ekoyi yanka because no mo gu kwana besi ye honum ne pepepe anu me nim ho pepepe nti nyama na ekoyi papa ba wo se unsa location ma obi bia sesa because san ba behind ha say no misa location no bra bibia ye basa afrika na say bibia ye basa because me won kwala pa me won kwala be 30 cents say bibia ye basa wallahi enkoyi me ho chiri me ankasa nto mo mba mbeboa ye because enye ize ye bre pa Opemsuo radio Opemsuo TV abepiem ha se ye boa ama enye hanko ene ye bekoyo miamia odo ade asie ni so se beboa ama santima mpuntuo a ye pema bia ka Ghana ma Ghana so adi ye no ye de beton framam ama mpanifo titu ya regional minister oya aban no anam sini no ate de ekoso ewa ha ade ba ko ben na wo ka kire regional minister de srede a wo de to nanim se animonimu ya wo sre se omuntwo ni ne yemfa nto ye president Mahama anim se Kwabre so e ka Ghana wo se de odi kaka no emwa omayemo ye de ade se na ye sre omo tambia o se omo ba na ya vote nifa no ye vote kwanso a ye hu hwe enti we de ensagun sayem madawro mo mbra mbehwe ye kakra mo hu ye mobo na mfutuo ni elkunye wo hye dem a hwe mi sise woto na aduane o nipa no ba kura wo be hu se aduane no so nyina mfutuo nko a ese ama na aduane kura ye nto aduane ni biom hwe mi ba me a woto nkokoi wo be bie so abra mfutuo no nko a enti madawro mo mbra mbehwe ye kakra wa ye nyina ye ka Ghana no ho wo ba ha wo be kasa ye nka Ghana fo wo be kasa we kura se biebi enti ye sra mo ba mbeboa ye kakra
ade say ayesrem no yo Hajia yebeda ase Hajia no Opemsuo radio Opemsuo TV enso akasa de hawa mo fam ewa ha Hajia di kaka o se na adwuma business koye pa bra no wo ano ha fi se ne aye kwan no aba besi ano na mom o twa na ni de ba ha de amane ma aye basa opese opamade kura e se fita eso de kofie na akopam de amani pa kura no opamade no ha nipa no o de ase ayi so kosi ansa na watimi di natade ase nti wo sere regional minister ene panifo mo kabie wo se muntwamani emfa mehwe Kwabre East na emfutura ekomo ha no enkofom emfama ye to so na ene manfo ni bi atwetwe nkomo ewa ha abusuafo Opemsuo TV Opemsuo radio so na muguso a mo hwe no me se ene ya bepiem wo Kwabre East eye abrem eye ebra Antoa krobo ewa ekwan a sebi atete apansema emfuturo ekumanfo ha no yene Hajia wo hwe yetia masala special food Hajia wache ene de keka ho no ton ewa ha ene mekwan a enkoyi enti no ama Hajia se nani abrepa so bedi kaka no krom kasa owi a waba ye kasem no no so ne Opemsuo radio Opemsuo TV edi nkomo Hajia odin de sen e fra me Anisa na bro no isu be sen be 17 years ni emfie dunso ena Hajia atena eye krom ha na se onim kwan ye papa Hajia ha be na mo fam wo ha how de ye famu pa ye famu de bia yare ye de aduane besi wa emfuturo aye mumma obi wo hokora obegina ho a wo hu mfuturo na wontimi nto aduane de bia yare emfuturo de ekuya ankasa enti yesre aban won hu ye mobo na won hwe enim na won behwe kwan no maye Hajia emfie dunso a wo se watena hayin haya no waye aduane ya mfie dunso na se na efiri baabi na wo de eba ha bia haya na me hya ase na business ekosen ansa na kwan no beda ne se na manfuturo ba na ekosen business dia na ekopan every say be dwi eye ni se ni de business dia ko form kra ka ne koyie na ekoyi ankasa ti adesrede ben na wo de to mpanifo anim emfie dunso a watena ha de ekwan na onim oba ha no na yayi gata bonkum ne fa se de yehu ya na ai na yayi 4 years bia ye be yi 4 years be yi gatas no ya be yi gata ya iso e kra be next 4 years e betimi asa be dweri asa ye foforo enti sa ska no kra mu keka mo a e betimi de egu kwan no so amaye enti o mu hu ye mobo emfuturo na eku ya ankasa Hajia si emfie nan bia no ti se de ye ne panyi ba ko di nkomo kan ye no o si gata ni aye ye sa bebu ye esa ye foforo aye ni nyina kama nanso se be ye kwan e de ama Kwabrefo no eda so a ekwan ewo ho Hajia na mamusa we woba am ye hu se ye di nsuo kura begu kwan no se de be ya mfutuo no be kofom debi so hu se di nsuo egu efuturo iso a wo mu gina so na wo mu ye ejuma so wo mu gina so ye ejuma dia wo mu di nsuo begu so se ade a se wo mu wo enim na wo mu ye dia nsuo de wo mu mfangusu da wo mu mfangusu enti se de wo mu se ye ne de enye yenso ye tu aba de tu bi pa enti wo mu hu ye mobo Hajia na wo yedika kasa no se o kaye kasa wi a ofi wo be ka okrum kasa na wo de achempanifo na wo de wade srede e de atompanifo anim ama maboa ma mo kwan a amane amunhunu wa ha no mpanifo atwomani e de abehwe yeti okwan da ho yo salamu alaikum manya mu muna rokonku ku yi ankuri ku wayoyo mu anyan abrem zuwa Antoa bonre muna gajiya muna wahala sosai kura kullun ciwo muke yi shi yasa ku taimake mu ku wayoyo mu ma muna tuwa ban nan wani muna vote mun taka kana jin mu don Allah ka wayoyo mu ka duba mu don ka yanzu ga kai ke faban mu kai za ka fabe mu za mu bi da yan wayen mun gade kullum mun saura kowane shekara an zo a tone gotanga kowane shekara fududuka an zo a tone gotanga ba yi muna wani kura ciwo muna sai da abinci kowane time kura ya cika muna cikin abinci ya bar kasuwar mu yayi slow shi yasa ku tausaya muna ku yi hankuri ku tausaya muna maganar mu kenan assalamu alaikum yo Hajia enumere Opemsuo radio Opemsuo TV ye beda sepa yo yansu ya da asi abusuafo Opemsuo TV Opemsuo radio ye wo Antoa krom sisi a no edi nkomo yi Kwabre East ye dika ka che o se ohawa manfo a mo ha
FM fa mo kwan ho eno no Opemsuo radio Opemsuo TV yaduru ene manfo edi nkomo ye nua ba ma ogina ha yi etwi aye aboboya ne bi na ono so watena krum ha che pragia watena krum ha che hawa omo fam ye no e be twetwe nkomo panyi udin de sai medin de Yakub Mohammed watena krum ha mfie be sai got 20 years mfie aduonu na watena krum ha hawa mo fam ye fam kwan mfutro ekum wa hai ye hwe bankum ne fa gates ne yi am de nti na mo kwan ye nye emfama mo ye de anim say enka Ghana for mo ana say because e kwan ni de answer ebre pa ebre ye sia wo ye hu se na nose mask ekata wano ene wo hwene kwan ni yenim se kwan ni nti na wo ma wo se nose mask said ye wo kan se watena krum amfie aduonu unim dodo na ewo ekwan ho ensensem de na wo de to mpanifo anim contractor aba kwan ho se obeye ekwan amamoda bacho contractor na say de wa mo asem de ya ti abre who say corona time no e ba no na ye share nose mask they say no corona no akodane Antoa corona nose mask nti unam kwan mo so a se wan share nose mask a wontimi nante e futu oni de master ka bi ba kura onhu de woni chi e brepa e de nim se yen ka Ghana for mo ye kan se kura aban no on kan ye ana se sen because e vote a yeso ye bi ye cars na ye nam kwan we mu de bia ye kofutem wow entity person na omu nam sa kwan we so enye easy e kwan kese o e pie nam kopie ejeso wow efijase asokore efijase ningi na ye kwan kese o enye kwan kitwa enti cars na omu nam ha no masa enye ka kitwa enti e aye yusu sa pragia ye de ejuma wa ha no tipa bit me fa load ba ye nhu kura de oni chi dis ya jina ama no ba betwem ansa na yeso be de e benya kwan akọ nti yesre aban no onhu na omumba be kwan no amai ye de enti ase kura ze ye nka Ghana fo mu na anazezen wow na eduru brebi se ye de nsuo agu kwan so ase de be yan futuro no ebe kofom wo wei just nyakopon de nyakopon kwa na betimi de nsuo e ja wo kwan so na akoye bat ene de omunye bida nsuo no de ka na enam a edi nsuo e ma futuo no kofom no emma ha mfie adu no watena hai contractor aba ekwan da so dise de ete nsuo a se komudi guso e ma mfutuo no kofom so a dabi e se wo hawa mo fam yin e ma adwuma ekoso wo krum ha adwuma ni de masa on se ansa na business ana se adwuma bi bekoso a gise ekwan no nying na be free kwan so wow se mu kwan no ya business bia betima urem eba but mu kwan ye business be na betima aba enye ya pragia for aye na ma aye adwuma masa business bia ni ho yeso aye di pragia na de bia every week ana 2 weeks bia e na mu ko kan say fitim de any na na sai urem wow intini nyina kwan no so e kwan ni ya yesu ye hu betoy ne anya ahode e di aye adwuma ezi e hu se akola ketekete okura o adwuma wa na enche kura na ada ne okura because ebre no ukoda kura masa want me sorry ai ase obi a ye di e kan sen ebubu no wow enti aban de sere on behwe na e kwan no motimi e na yesu ye hu toy na hu se yesu ye kaga na fom jo ye bedase se wo no Opemsuo radio Opemsuo TV twetwe nkomo yeah missing with us abusuafo ye to aso ne ne manfo mo ha adi nkomo abusuafo Opemsuo TV Opemsuo radio manhia fikesie na ye wo ena ye de yani a kire Kwabre East na Kwabre East manfo ehuna ma ne ye papa enam omo kwan a atete apansen futuro a ekumanfo ewo Kwabre East ya ma dwumadi ahodo mu di wa ha ekofom abepiem ewo ha otu wani hwe yensa tente so behu aye Antoa pudo ahemfie ha so kwan no mfuturo a se be mu hu ye na ye yikire mu no ha de eno so ekoso ha ye nua ba wa ha
ɔno wohwɛ yɛkyi a ne store ɛna wɔ ha yi yɛne mu pɛɛ wayɛ feeling bi wɔ ha ne nyinaa no yɛnuaba yɛne ne ba bɛtwetwe nkɔmmɔ no nso yɛbusa ɔhaw a ɔmo fam ɛwɔ ha me nuaba yɛmo akɔ ababa Opemsuo TV Opemsuo radio so yɛgye o panyini na yɛfrɛ wo sɛn ɔgyefrɛ me Ellen White Ellen wɔtena kurom a mfie bɛɛ sɛn matena mfie bɛɛ 30 years mfie aduasa ɛna Ellen White atena ha na sɛ wonim kurom ha yie paa nim ha paa kane no na mo akwan ne te sɛn kane no ne yɛ ɔkɔ tale kakra ɛwɔ yɛ kwan so ti bɛɛ 4 years nie na ɔmo yɛ sɛ ɔmo bɛba kwan so to ɔmo gu so ɔmo yɛ a ana aban foforɔ baayɛ aban foforɔ baayɛ so deɛ ɔwɔ so ne firi so no ɔka sɛ watwa sika ato hɔ ɔmo fa nyɛ Kwabre akwan ne ɛhwɛ mu a ɛfiri ahodwo ɛfa bofo junction deɛ ɔmo agu so a kɔsi faade nti aka ebrem etu ebra ɛne Antoa ɛna ɔmo nyɛɛ efuturo so ebi bɔ yɛ paa efuturo deɛ yɛ nya akwadro misto mu anum sɛ mato ties bebe pa mo bɛ 12 wodon sa to fam na wosa anwe a yeye mi oba besi ene mu futuro ni ntim sɛ me yɛ bridge kakra hɔ ma sɛ be yɛ aka no duru ha no mo a ɔmo be slow down ɛso efuturo no ba na ɛbɔ yɛ ti ɛsra aban pa so otwe no bɛhwɛ Antoa na Antoa nya kurofon ekuro kama agidin wɔ wiase nyinaa obia de Antoa ti ɛsra aban ene da aso no wa ma yɛ kwan ama yɛ de a ɛmoa yɛ yo na sɛde na wo kase wɔtena kurom mfie aduasa kane no na kota kakra wɔ ha na business te sɛ na nneɛma kɔ yie paa wotɔ ande a yɛtɔ wode nneɛma nso gu hɔ ma ho nyɛ fi ɛna mo foto ni ntimi drinks no ho nyinaa yɛ fi obi aba o sɛ yɛ dada me so me drink nyime mfa dada me fa ya cha 2 weeks o sɛ ɛsa ɛna mo foto ni ntimi obi aba ne wɔkɔ ɛsɛ me business no na me nya sika te sɛ first no ti asɛmbɛ na wode to mpanifo titiriw ayɛ regional minister ɔno ne aban no anam sini ɛwɔ ɛyɛ Asante Mantemu asɛmbɛ na wode to regional minister na manadu mampanyino so wontwa nani na mehwɛ Kwabre East ɛyɛ abrem abra Antoa ɛne de keka ho nyina Mr. Regional Minister sɛ yɛsrɛ no a mahama ni hwamɔ wapagye dibre kɛseɛ sɛ yama no ahyɛ ni monyama ma wia Asante man nyina ti mesrɛ no ɔhwɛ nyame anim na ɔmfa yɛ busa adie nkɔto mahama anim na ɔmɛyɛ Kwabre kwan ne mayɛ no na hia yɛ paa abusuafo ne Ellen White ɛna edi nkɔmɔ we nya de o movie mu no we de Ellen White wɔ Antoa kurom ha mfie duasa ɛna watena kurom ha na manfo ɔhawa ɔmo fam wɔ ha no ɛnya asɛm ketewa ɔmade srɛdeɛ nyinaa ne sɛ regional minister owura Dr. Frank Amoako ne betwa nani ɛde abɛhwɛ Antoa abrem abra ɛkɔ nyinaa na ɔmo kwan a ɔha ɔmo fam no yabɛyɛ sɛ wohwɛ no store ha ɔpepa hɔ a na mfuturo no fi sɛ kaa ɛdi akwaneaba ɛkɔba saa nti ade srɛdeɛ a ɔmo to regional minister anim ɛno no anwummerɛ Opemsuo radio Opemsuo TV yɛbɛda ase sɛ ɛne wo twetwe nkɔmmɔ nso meda ase paa nyame nhyira mo tafo Opemsuo TV Opemsuo radio sɛdeɛ ɛdi ka kyerɛm sɛ nɛ ɛbɛpie mu Kwabre East ɛyɛ abrem ɛyɛ abra ɛyɛ Antoa krɔbɔ ne ɔmo kwan a ɔmo nam so ɛwɔ ha sɛ bi ɔhaw ne amane a ɔmo ɛfam ɛno nti na Opemsuo TV Opemsuo radio yɛduru ha yɛne manfo ɔmo wɔ ha abedi nkɔmɔ adesrɛdeɛ ɔmo de to mpanifo anim na ɔmo so abɛboa mo sɛ de bɛyɛ ɔmo mmoa ɔmo kwan ɔmo nam so no ɔmo so asom adwemo baako deɛ ɛne na ɛwɔ Opemsuo radio munim ne dada Muhammad Amu Adonko Alhaji ɔno ahaya na watena ahaya na ne store wɔ ne dwumadie nyinaa aha na odi no ɔno yɛde ne bɛwie dwumadie no na ɔno so hawa a ɔmo fam wɔ ha no wɔde ato yɛ no yɛnyɛ nua bɛrima baako so wɔ ha ɔno so ahaya na ɔwɔ yɛnkɔne ne twetwe nkɔmmɔ ne yɛmusa no sɛ ɛkwan a sɛbi yɛwa bɛto wɔ ha yi yɛho sɛ yɛyi gates kama bankum ne nifa nanso mfuturo a manfoɔ kɔm wɔ ha ɛnyɛ asɛm ketewa ɔpanyin Opemsuo radio Opemsuo TV ɛma akɔ aba na wodin de sɛn meda wano ase ɛfrɛ me Zulkifil Ismaila me so ha yi ana matena audio yɛwɔ me wɔ ayi yɛwɔ me wɔ aboabo yɛbɛtena ha yes yɛtu bɛtena 2004 na mabɛtena ha nti bɛfa sɛ mfie bɛ dunum akyi kura deɛ watena kurom ha ya ha bɛ mfie aduonu akyi deɛ watena ha ya na kane no na ha kwan te sɛn kane no deɛ ha kwan na hu sɛ ɔmo nhyɛ dan constructing no biara saa
especially one from I had to Antoa. Me kaya 2006. Yeah, far kwan so no muji kwan so mo ba be from 2006. 2006. No muji kwan we so mo ba be. Now lo and behold, through that and so omo yi inner lanes ne ayi. Na say ya video boys and wan you yi gata say yeah nim so mo ba be ye ni age kama. But from there no up till now, mfuturo nko a. And a kwan so nim say ye na under construction anya at least uma ombe water so say the be ya because unze mfuturo no omo amoton ade ton fo wa ha enkola wa ha amanfo tetia mfuturo no ewura omo esaye ade fufuro esaye ade fufuro nti yesere aban na ontwa na nim behwe Kwabre East because anyina omo di kan dua akra nsa na omo djibo food ne wan kwan so ho nyina omo aye omo neglect kwan we yesere aban ontwa na nim behwe Kwabre East Antoa road yesere na madesere dia me wo de ma aban no Yo, enfie aduonu mienu ne akire na watena ha wakire say 2006 na okaya ye mo ba kwan nso mba beye aban ba moto aba na aduruma bia ma amanyoko bia be ka kire mo say moto aba man ha ye ba beye mo kwan e de amamo oh unim say edu abato a obia ba bebo ni crew bia ba oh ye ba ye beye bia ba ye beye ba sem dadana it was only last year you say I say near Bahu as or more all of a sudden contractor necessary in your mapua yanting gabu obiansu mesi kwan so the biansu futuru any kuamam for or at the tom for nipakok of sesan your maba anya 1 week kubons I say your mother debi and or the abe gusto ni mu mfuturu sura manfo nim se mfuturu manfo e de yare bebre e bre timamfo oh ye nyina anso etu attacks esa to aba ti this ready a de ma aban no esre na ontwa na nim behwa kakra mai why na this ready a wode ma aban ne se wontwa na nim na mohwe omo Kwabre East eye abrem Antoa ebra ene enkura etoatoa so na wohwe na cars kese ne ban futura didi akire no wanhwe kura na akofa oye ne bi ede abaha yenko yenua medical ka che so wonim ne dada Alhaji Muhammad ene na ne di dwumadi fiada bia ono ene bobom paye mai adoma nkomasem dwumadi so ba bia ginan otu ani a ne store ene wahaya wohwe watu store nim enam ekwan anyam futura sebi eba wonti o se da bi na me bebie na manfo beto ane futura bo mo na sebi omunya ade papa mfim de ene meto store no Alhaji ye mo akwa baba Opemsuo TV Opemsuo radio na fe bia medase pa medase nyankopon won hira pa mo kwan ayade a emfie bebre ana kwan ayesi oti ha odi dwumadie kese na ewa ha asem be na abeka kwan yi se de ne panyi ba ko di nkomo ka che 2006 hu si e ba kwan yi so no mo contractor be na ewa ha na se de ne ye ka no ya durume bi kura se o ya Kwabre ye nyanko ho de nanso ye mfa nsuo enkogugusu kakra emfa momo that's pa contractor no ha ye friend Kofi Job nyame anim no kura ni time o start adwuma no de na ye kɔ wa no nanso ye hu de ye wasesa ne niam ni nyina de afiri ha fedua so hwa emfuturo pa ewo krom ha abrem o maase junction ha no enye easy hwe enne mantimi ambie store ena emfuturo nti mikasa miko bie pe e de ha obeba enema makofa de aba nyina ye dada obi ba me ho so beto ade a o se Alhaji adan enema no odigu ho acha na ensoso nche ena emfuturo a e ha minti enne mambie me store nti de ade said am say regional minister wadaro maburu wadaro ma huyembo Kwabre East abrem Antoa road bra ne be boy ne be ye kwan mai o boy a yesoso ye be boa obi that's pa na wo ka no wo se Kofi Job ena na wo ha wasesa ne mfidie nyina kwa kakra yenim efansi de ade ne ma contract ne pa kro no na de contractor ne de ne sika ye na ba atua kakra de aba menim se aba etwa mu na de aha ayi ne ma Kofi Job na aban ko ye bia na omo ne nyanhyehyɛ ye bia se ometo akwan no so enti we yakwanya mamo ha se mo famfa regional minister eso na mo nsre emfa free no ho na me hu se mo fra dodo na efa ha se bi yade ahodo a anuane e wo kwan ho amanfo todi ne nyina sen na wo kan e de afa ho me da se pa fidua enye izo aduane pa e wo ha wontimi ndi ne nyina ye mfuturo so obeto aduane na obedi a obenya good health de Kwabre ha de wonya bi
aduane bi a obedi bia ye mfutuo aduane bi a obedi ye mfutuo nti de mesere se regional minister wadaroma huyembo Kenya ase Abrem Antoa road huyembo ne boae na yesusu yenya kwan papa ne bi emfa so na nyankopon ebehirawo yo alaji Opemsuo TV Opemsuo radio ebeda wase aprobo nyina ye ne wa na etu anamo no akọ baabi asi ekobia kofa de ekoso ewo Kwabre East na atiefo Opemsuo TV Opemsuo radio mbehu de ekoso ewo ha osu betimi de wo de aba yebeba ne abehwe yesi asantema mpuntuo na Opemsuo radio yepe yewra tiameda bia oka wose mpuntuo na mehwehwe amameman sa santema di ya Ghana asubedi ye regional minister yefa akonya so na yenim se wo de ka oye utu anamomba Kwabre East ya na hwede ekoso ha magiri sentempa no bebo road minister mane amana twenani e de abehwe Kwabre East na manfo ebre manfo tete manfo high Fredu Ajiman adomon kuma sim dwumade Frijuada kusi fiada anopa no nso kusi anopa no ndu dwumade atudin asantemamputu eno ene de abeprem ewo Kwabre East a ekwan a manfo efem ha wo mo fam no ede ni nyina atu yetiefo anim